Minyo bia kwasina na Asante Krobea mamio. Asante Dawu Gyasehene akabremponia inigure. Yeno mye ya me frewa Asante Dawu Gyasehene. Ofae yeno uja weye wode. Na wode wewe da enyo. Minyo bia kwasina na Asante Krobea mamio. Asante Dawu Gyasehene akabremponia inigure. Yeno mye ya na me frewa Asante Dawu Gyasehene. Ofae yeno uja weye wode. Na wode wewe da enyo. Everybody here forced to get it today. Piano prayer ceremony and conference. Everybody, everyone pronoun and torso. Everybody, everyone with a conqueror, every town forced to get piano. Or she will be chilly deep in Valentino, or be politino, or better than one. And then when I could, everybody, any bonnet at all. Piano prayer, and everybody and Casa. Se everybody and far on Fusudina and Tell. Everybody, if I would have gone to town, and Muyepiara, or not Timo, Cassamo, Ratimo, or now Tumo, and Bonnet, a Tirolina Copo. Se Trabuca or the Fusudina, the Chay. Apply Italian, every mobile. Omwana humopolo eshinso yanabo prayer afi yatun safe erade wokokon se erade wokokon betan toba yeye totori keke erade fon tumi enyakasiye ewaha fisi semre yesi dibedi asiko pepsi dibedi do ko dewiye ade chiyo. And I don't walk over to him. Piano, I won't play. Piano, I won't play. Silver, I won't go. I don't go. My head to one. I feel it is different. I say, Jesus Christ, to put an issue. Osunimo everybody bojano emo osunomo by ye no ewe Yesu Kristo temo emo mpaye everybody tumfo ene anopaye mo yeda wase everybody ejai osunomo ne eye dayi esawusa se everybody ma wasaso Omo feel riba le bomo ba ine fo be kuna sujimo riba kumemo e bi atrimo après wali asabebe e Yesu Kristo timo en yebon paye amen Amen. So what is a young Ryan Sa and I listen on them? Say, yeah, Ryan, no sa, Akaya, Basino, yeah, the no sutra, no sa, Mao, ye, Chakra. The pastor singing by 4 every morning.
Yesu abigayo Amen. Efre, Yebra, Yemia, and Yame, Eba. No, they were there. Some of me, and just say Amen. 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 It's your kind. Amen. You're pie. Draw a seven. A woman, come home. Draw a seven. Emma, me refi. Cho, Fao, Moja, Cho. Emma, me refi. Animal Paya, Cho, Fao, Moja, Cho. Refi Chowa Seno Anope Ewoya Komemo Chowa Seno Ema Jerry Refi Shua and County. If you are here, let's set efforts and walk and qua or their chain and a day. Brahma so set a rade. It must have a conium a rade, it's a wood sempano. And I'm saying so a rade in the SC away in a commemo. And until yourself said, was some more away a commemo and they are pay. And a rade, down a day in a potom away a sumo. Day in a cacaine, say a Dutch me every day, you were contribute a two ever won't change. It's your county, and then I will pay. So what to me, a queen, I liberty was said. You will use Christ Nazareth Timo and your pie. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. As we encounter you, and then I will pay. If it's here, a wedding a couple was now, you don't know. Or sink a 4 woman. It's here as you know me, no. Each a mobile
Yeno and sono. I don't for momenti already said. Nakai Obofo Omanti Bremo and Sana Abonino Abba. Now if we are Obeka say, we don't want any geno a two. And Sana Ubia, ne a high, ne Osane, ne in Soma, every soon. I was soon at all. A sign abona. And so I say, I don't see a sign ako asasimo, said you tear camino. My home assign ako on a gobo or the Mariano in chain. Hallelujah. Amen. And then I'll pay. Yet kind, yet papa, yet henny, yet buffalo. Oh, yen ever the Yesu Christo mono. Na movie here say, ye head and semi near Kaka your home ever ratimo. Or a four, and I don't be a share yet a pint, see a jar of wine. Fortunately, a bit near me, a bit in Israel, I awoke. And see, I couldn't hear Papa, I don't hear say. Yet see in silly asset, not in silly akakai. Na anamotropia was yet to a Sabata Christo, yet to be hallelujah. And it was say, get kind of awful day, ye manti premo, and sana day, that on no idea. If you say, I must say that on any tapping, and a trouble chill say, and God. You know who said, and high, and that you know so sunny, and that you know say, and too soon am I no. You need to say, and high as say, I will need to be also, oh my, the other, let's say, the one I think, Efra. Never, every man, say, I can see, and also, any area. Ever swear, yet me every day, and shoot you, hallelujah. Satan, now you call it courage, yet you say, we are more. I you want your costume, we are sitting. Thank you. And all that trouble, yes, to say, yet kind of awful game, away at once, Bill. My to be all in your mamma to our never with your mamma. Say, man, you won't be that's what you're and what you're doing. Hallelujah. And man, you won't be able to be away. And man, you won't be able to be away. Supreme and Christo. And I'm trying service to air catcher and say, and what's your kind of awful game? You're not to bring more. And Sana is soon every year. All of what? A brand more. But from what fashion, and it's so much to our bravo. Naka, what to be a 1 year. As I said, if you and you see alcohol, somewhere number 2 and 1 year, won't you be a day, and you do. Somebody now for a day, attitude. And she said, well, I know one say, woman, what they are, and all the groups are if you and you see more alcohol, they were like Amen. Na extract na oyede onemuno hallelujah. Na ko kai say o mra kakra wa wo kakra you want for so everybody hallelujah. Amen. It's as a wo sabre no o ti eko your friend say bi aba bi eko ti wani nipa no o me enkwa wo me yede egu ni mu ema onipa be yede okratias for hallelujah. Amen. And kan no na sana na etie Onyankopon fa afọ dote no de nyine nipa no wo se da bi wa ya de na emom aka bibi sonko a ebe ma onipa be ye de krati asefo no wo se ko home nkwa home ye de egu ni mu na twerɛ no eme ye ti ase wo senkafo nwoma ne se wo se dote be ye de ebe sa akode asase mu de ebio na wo se hwɛ na honhom no so ebe ye de ebe ko Onyankopon nkyɛn esan se and can now far from the Teddy nipa no, or we want a new quammy a free pneumonia a day, and a goo dot siena one animo, a man by your day, or cratias for. And until a prayer, Becca and say we are pop near the near channel.
sa brain mo na yen kra na ewo ye motane mu a eka ye ho ema ye den ye okrate asefo no na efiri ye mu ye den ekọ na abeka dote ye no pe enu ntina ye nyina no ewie ye ne se ye de ye nana ye papa ebesa akosie ewo musie ye hallelujah esan se ye hwe amatwo nsem no aye den abem ewunti ewo se ye papa esan ye den ekodotie mu na ebuse ye ho se na ne kra no ekwahe odofo ewo ye na Awurade Yesu Kristo mu ye de ye nim ye papa ye ne na som ye nim se esan so wa ba di Kristo wo ye papa de wono de owie o okọ ye nim pepe se wo ko eja ne nchen ye da so wo ye mrat bring mu no and wo se ye bibi foforo hallelujah amen si ye tie e wo Awurade mu a ye kan wo se enche ye so e beto ye se de ato ye papa ye amen amen se beto be ni hwe ha bebre ye fi ekoyanim bebre so na fe ye feba nenso owoi ni panini ni mo betin ni ma gofra obia etika obia otere ne sa no nyu no so mu a no wode wo se owo ba tere ne sa aso ye mu epofri mu a ye mpo ye ho no ene ne anopai Onyankopon enam ye papa so aba ye sa akoye se ye ka ye bofo de ye brand premu na dabone no Andrew Amaye. Woman for woman iti. Deny the chimu and watching. Was this Asia? It's my rati. The woman erati. And when she see Asio, see you woo. Erati. Hallelujah. Amen. And when she say Papa, what free and check equi. What's in us sit at my Christo? No one way so. Well, who am I? Christo, hallelujah. Amen. Na yena yaka yena so yati asefoi. Ye bu say wo say yeti ye ama Christo na. Say papa, enoma pi na ye no ma ama yen. Aye no ma. Entrache aye no ma. Bonidie aye no ma. Ye kudidi aye no ma. Didi bebre ano panefo no enam frama mu ayeden efra ye ni ewo ho esa se o eye normal obi ayeden eye bi eye normal odofo ebe ye won wa se sa normal no Awurade da no so a obeka se wonim ye o hana mo chima so a kan wo se ebia na wo na wotiri mu no ka wonya se obedi ni bodi bia ma so na ache na ye oche ne chene ye o de keke na wo chudie na so no do wa fa tibuka no wa fa chire ko ku free ho akotina so ku ya no ku a Awurade no ka si wo ku nti wo ho de wo so dia ye den a che o da bi samre na wo ku wo na wo ye den Awurade na metwe manso munu ena fa me sabo ku mi so ne ko ha de mi tina bia bia ye den ema ko sabi dai what did that? The freedom of fasting, any basis of purpose for ya. And what they are not doing, I wouldn't go away. Or said that. Die, sorry them. Die, radiation. Now she is yes, son. What of four and none of pay upon your own home. Jai is a second concern except a year. Said the Tronas in America. Obi odin yo concern or could the crowd now said before. And what is your hasa? Near Christian Jamamo, one will be here is you. What say? There be concern so. And for when you're here, I will write him. Hallelujah. Amen. And here, Shana Sano money in our young day, in time. And Kakayaka Krana, and Kayan Tadimu, and Tadi Fitano, I say no. Yes, and none of pain. Yen Kaya Papa. Oh, for sweet. Nina so. Ye fancy say actually, hallelujah. Amen. Or for enter ready bow. Ukutana ketchia, and the brain said you my day. It's here. Or see, Galilee for much as you have.
Say the woman running when you go to our father free move alcohol. Sarah no bay or Sayaba. No, for years to Christo or Basso Obama. Any kind of Basso Obama did a tea and quack. Or Basso the woo. No, then what time I have put up the eye, I am one. Now say your father free your aqua. Was it an money to be on? Oh, Basso Obama, no more Basso for or the woman who me and what and say you my day. Is it here? And what did we say? A human being. And not a rapid shaswa or a matabia. I want to change. Now, here they say, Racket. Kanyama was sorry for you. Kanyama was set him up well. Perhaps some palm day. My soul, no mobile. Was that small before the quality check or catch and said, but if you do know my name, I cannot. He was say. Juma papa pain and watching America dear. Say never want to the side for a while. Ubaya maintain Tinamiapa. Everybody only a mobile and I will pay. Now this say, you will be one. Near the show at one. And then I will pay. Meradia 7 and Casancho. More trouble my problem. You know more one in no food demo. Or so do I card. Attending sir. At the jam, Aqua Crabina. See, maybe a monqua where one in the amount to be a man. Or a genie, if you. I was young, I did actually. And you see our home. I just said, Panatinum, Chimu, and 9 was say. It's not 1 hour rare for no one and a racket, Yakupon message for red. It's a say, rapping Yakupon, what to check more red. Or bring you more acting. Zaya Mano, it's here the night by Kuchimutu. Was a minstrel, and a memo ho. Medemonia Copon. That's something. And so the swimming. And so get the tree panel, the milk crown. Ye Kayama say, everybody now coupon and somebody. 1 hour of Atomosona Mamma Motono. Everybody now coupon and now I revoice one and one punipu. Now everybody now coupon. And fast such a yamapa. And where was it in a moon? Oh, yes, Christo demon. Every one going up, I'm out. The best red, Yakatay, Yabo Pie. So I said, so ha, Nene, I'm a pay. A 7 after Wahoma Ponoso. A 7 Akasacho. I'm one young movie. Sir Apple. Oh, sorry, dear. Yes, so wow, shit, would not be here. Say, rather to me, after a while. One after a pack, I want to change. Let's all the mouse. Yes, I did one Christo. Or house now was sorry cry. Next when I send me a car. Now the soul of Oma Christo. Wabra Yabopaya. Let's run up the young Saka. Near Jaun now, I shall running a coupon is. Rupona watch yet, you know, I'm on Sassono and come on your mom pie. And then the rat used to was. And I'll pay you so what's them up in chain. Now what's them a ratty. I be in your home, I will force to get any of Borneo. Yes, I say, now, upon that you was some netty. You him say, Yes, Christo, and he ran a banner of it. So, we are mobile. Let them force to get a chain. Then try the hour 1 will give you. We get yes, so, oh, Nameja, over and over. I feel more pie. In a phone, you was a piety. So say, my 7 entry, I come as we. Now, if you feel, I will come more. My dad was some part already, and I'll pay in your conya at sea. Emma, you can't. I will get you a change in the now, boy, I made to get you an ammo as the piano crow. It's rank away, and I'll pay. So I may say, when you am here to us. If there was a in our songs, Luba, it's no more. It's a say, was it 1 hour raffle? I want to let you show free. I want to get so as everybody want that so and I will pay and I know Jesus Christ to people and you will buy it. Amen. Abra, Yakon, cinema for a vacation of market.
For and open so your cost will that was the show the enemy yampi. I want now so a year a woman abrabo. I mean to for a what no adoye and I can't I be do sabria and open your treasure Safu near Musuna, Esia, and Papa, and Dofo, and now Krobea Santia within the family. Na wonya me afa no ko woda ho me ye bom pae se kai ho bretie mu na de nyina enso ni den hye wonya me awti ase ni de nyam wo Yesu din mu amen amen ndofo no wo ni wura de Yesu ni se de Onyankopon asem aka no se kai ubofo wo mrantiblim Insana and abone apa. Sana put up because a minimum one in a read. That be over. It be a you so say. And you may be ever true. And some perfume number. You know, men say, na maka say, when you have money and kai, you may be a born in Papa reaction. But I will free can but I once a near with a fee and you may be little tree come chopping pen for money more. Now you will free say you will free us also to be a yard dear one or pan or yet on really and I say and baby papa on quan and then home and Yamade Mayan beside you be when you have some say young kai so no Yamin and day on home and kwa no mai e bre se mo basa agi na ogia do fun dia na aka bi ni pepia na baba ye dotie na ba ye dotie nti e basa akodotie e mu pi wa ye ho kwa ho pi so ni pepia ni ma ye de ye no na so prebia chi na ya da na to wodi asem se ni fa sei na meyo ni san se meyo senti sisi o na ko se o na kopon Yankopon boy nka ni ya ti asefo yi hu se that could be yenso so e be se de nyame afre e papa tam kakra wo mo ni so Yankopon ani na da ti be Kristo to no nsafre ani enya tira be apa atena o no awurade ani nyame o mani si yi no nya wi chichifo na papa mo ni mo ni so na yan kai se da chi yan so o ba duko amen to mo me mo mpai woni nya metumfo a wadi nkonim
ɛwɔ de nyina mu na ma ho sa so ma wi yi ɛbɔmfo anɔpai yɛkɔ so da wasɛm a wokasɛ sɛ yɛnkae ɛyɛ ɛnyia ɛwerɛfiri wode maa yɛ ɛnso ne nyinaa mu du baabi a ɛho hia so sɛ yɛbɛkaakae berɛ a yɛhu sɛ yɛn papa yɛn nana yɛn dɔfo yɛ bibia na ɔne yɛn ɛte na nnɛ ɔne yɛn nte bio yɛkasa ɔnte yɛbɛka biaa ɔnka ante asefoɔ saa na yɛ ante asefoɔ yɛteɛ berɛ bi bɛba a yɛn nso yɛbɛfiri mu afi saa berɛ mu ne yɛserɛ sɛ nyame ka yɛn ho ara yɛnsakyerɛ bi sɛ mpayɛ bi sɛ ahonom bi sɛ kyɛwpa bi sɛ ntotwea bi ne ade bi wɔ ɛsɛ sɛ yɛyɛ a wɔde berɛ a yɛte ase ma yɛnkaa ne yɛnyɔ ɛda bi anyɛ da bɔne a mefiri ho wo a wote ase anuonyam na ɛde ma wo gyae papa hyɛ wotumi nsa ase na wadɔ yɛ nsa nka ne ho na ma ɛnsi ne yie saa na mebɔ mpa yɛ ma abusua ne adɔfo no nyinaa ma me kunafoɔ ne wɔma ka ho na wodɔ no ahoɔden ntena wɔ mu ɛnsi wɔ yie ɛwɔ yesu din amen gyina presby asafo mpanimfoɔ anam na mabie ɛmu so wɔ nyame agya ɔba ɛne wo nkonkodim amen ɔno nkronkɔpɛɛ pa yɛbɛhyɛ ɔsom ase ɛwɔ aha nti yɛbɛsɛ pii yɛna nyame mmoa no ntotoeɛ no biribiara nkɔ ntɛntɛm sɛ de bɛyɛ ɛba a yɛbɛtumi ahyɛ ɔsom no ase na yɛtumi apɔn ntɛm na afei totoeɛ bi a ɔha abusua bɛyɛ a na watoa so ayɛ sɛ sɛ ne nti yɛbɛtena ase nti nneɛma no yɛ ntɛntɛm na mo nso bɛnya berɛ na moayɛ deɛ nsɛm yɛ nyame nhyira amen yɛgye onyame nsɛm nhyira na afei onyankopɔn asomdwe a ɛtrɛ adwene ne nteaseɛ so no yɛnhwɛ mo honhom mo kra ɛne mo nipadua so mu a ɔhaw ne amanneɛ biara ɛma mu ɔno a wafa mpapa yɛn dɔfo yɛbiribi a nana Krobea Asante ɛkɔ no home mu ɔma no daa home nyame agya ɔba ɛne wo nkonkonti amen yɛlamase gyina awia na busua to busua na kɔɔ mba na mu de aseda ba pasofoɔ ɛne asɔrɔma nyinaa sɛ mo nso ɔbɛgyina ɛbɛdeɛ nam na ma ɔbɛyɛ mu nso no ɛbɔ no nkɔm a yɛbɛhwɛ mu Pain so yada wase. Eso on monyampi sa o kan ho awade nyina mu. Na o ma yehia. Bra to say mu a wato nsafre. Nyam papa ye ndofo. Ne bibia na Krobea Asante. Ade no kɔ ne da ho memo. Asefo ka se wodi ne hira ane no nyam kada. Ema oso ko wodi so do fo wodi ya kwa enso akyeye. Na bama yenya chefa e wo so yi no. E ba ni so ko so ari adom. No ma ato ye nsa na di echi ye hu ni sese ye bra ye tiase. Ewade na dobi a ye da bone
ama betu e moflim ne srapja abusua kunani amma ni adofunu nyina so to me sanase papa yo wo tetefo papa wani wo ni so na mo wa do me wa do ye ento so sa na yesre so baka wo na je wo bi a wo ye ba ma ni nyina abi peye e dia ye ni asda ama nya ka bi a ja so sa papa yo pa ye ni se mo bro mo baka ya wo mo atibi mama ye etimi awie obayi ya me na kwa ko ja so me de ka ho nyina ye wi e ho ye ni asda ama Yesu dirimu na ye bo paye amen amen acho ye ju na me se mu shira afu ya ko bo shira mo ra mo so da Japan no onte na nim kira mo no mo ono afa ye papa ye na ye dofo ye mura ele ye bibia ko ne da ho no onte na nim kira mo mo ne da asomdwe o nyame eja opa eno kokote mo amen. Oh, Jerusalem, Fefa, oui, nyame ayewo. One, me ayewo. Osuru fotojo se. Kro, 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 kro. Tabena Temese amano me ya kena nanani me muri ya se amani come ota ubi u ari rahu e ma o de reko Nusone
Sabre afei ene yeduru ha ye boawura na ekura na yakɔhyɛ n'ani eti ene na di nkra enti dimatie na yenko ye kɔ akɔwura na ekura yi ma yenhyɛ amamre ne amane bi kɔ ha atenefo ene asia ha wɔnom nso efita wɔnom atene mu no moma yenhyɛ asante amamre mu we nyina atresen ebra wo ha wo hwebie yi nko ade ye de ho nsem nyina bebrew pray nananom atenefo ena efita wonom tene mu ewa hai na asante amamre mu kura so obi wu na sa atenefo pie ho a eden na wo pa akyere ben ye na ye nkyerɛkyerɛw afei ye bo awura nana ekura ye bo awura nana ekura no pay na ya hye enti hye won hyade nana ekura na ye bo awura no ye hye ha ensenfo na echagui nana wobodom kese bi nso a wo we na ekura akwan no asante amamre nie asante amamre na echagui asante amamre na ekosoi de won hu bi da mepe bi nhye ene behye dr tretrebia ye namu etrese ene nana akra konse do wankraba wankrayire wankrabusia wankra nananom atena nkonya enti enei ye ni abobiem ye ni da kokom ye ni damojam ene ye nna na obi adem ye fribe na nsanie ene agura abesia no payie enei nana ewura kura nana kra konse do no afei ene wo besia akọ na kura enti ene ye gya ne kwan ye gya nana kwan amoma no sabre ye wura nana bia ya yire ne mpamu na ya be hye nana ye hye nana hofade na eyesika sabre sika nana echegu ewo empamu yi ebusua yire ne mpam sabre adaje ni posokra nananom yamamu ya akọ odesie biawu ya hwene ebodombe wo bi atia yira ye hu ne yenye ho enti sabre ye guso ye hye se ne adwuma na enko ebre ko na nimu no ye de aka etire ebeto amoso
Assembly abusua yehwedwo mu asante fefebe biato eh dwaben
asomanya wakye sapo awodi anano ene bisafo a aka anapia o ye ba papa ai yanyane tiese yana na onam dwo echi ayo oye busiani ai enyanche oye busiani nana penifo ni adofo amoahia mu ha yese ebre ason se etre adisiedie ebusua panyin Ebi amasama mekane se enye sika nko ne de ma obi bobra na ebo obi wo sika so onimde enso onim se obeti asoto na niema fa ebi na Asante Dawu yi enye wono na numu kasa ne futu sembia nke bia ne wonye defo eno kura na obeti mi abeka e de ahye na nadi monyam e de agya no kwan emma ene abusua ene oba kurani wono mo nyina aye krado e wo yeyi mo ti woda Roma entra se nche ewie mo sa hyaye nti no bibia na akono wano edamase sabre ni papa busia na ato sante a wo mo tia no nana piawo nana ya akoka fra die ne yade nana Asante obidumbie nipa nyina Asante kafra nana kafra why kafra sabre wo papa busia wo free mu omo na to ni dinima ni dina Asante no Papa busia omo achie awie womo de womo ne ba sabre womo ne ba na womo de ba no yesere mo munye din na muntie ni se obatampa yeshewa numonyam Krobea Papa busia de ka kire wonu no womo se obatampa Krobea Asante omo shewa numonyam erade mfa wonsi Abraham kokomo kopem se omo bedi wo mu mfiawie baba beto wo mu kra wo mu debo fita Krobea yenim sa ye Presbyterian
corporate be sorry women's fellowship so we true baby near corporate be sempanoa handkerchief papa busuya for say we factor we radia said yes biano and tete woman near radentem one mu shanty ade ba no shanty ade say we tena Jamasi baby a we ko biano abusuya bejo one mu petia ya shrade pretu abusuya ya shrade sabre wo mu wie ya papa busuya wo ni momra eti wo mu nsembra wo mu kuta srada ade ya di nso ye ya di nsaye nyeye na de di nsaye nso ya di nso ye na na pia wo nkwaso sane wo papa busuya bretufo a wo firi mu bie wo mu kasa kire wo no ya da wo mu ase nyame nhira mo ya da mo ase sabre do aduanafo ne so ya sere mo adantentem sane a aduanafo wo mu soja oja ko na nanu aduanafo sabre na nanu aduanafo ena sabre wo mu kira ha no mo ana Krobea Asante obabi na wo wo ma me ankobia na wo wo na wo papa ma wo dina Asante sabre wo ma me abusia e free Jamasi ne Dawu na sabre wo mo kasa kire wo nana wo asonetie wo mo wo ma me abusia se wo mo hira de radin fa ne sanka wo mo akoma na radin fa wo sie ye wo abusia wo free mu bie wo mo kira ha se ya wo mo kutament makente kente mema dio kente o monte ma fe o ma me abusuya kyeresa wo mo ye dia na ho na ufura pa o mo kuta kente fe mema die ya pam awie nana enie o mo se ye mfan to so Krobea o mo wie ya o mo dabo afi bi esan afi ya ye wo mo esan pa afi etwa mu no aye wo mo esan dodo wo mo nsusu na wo mo anwene na wo mo ani anna nanana owo fa na pakai ibesi aduanafo free Dawu ni Jamasi fo abusuam enso ye ka kire urade se owe o sia no kwa me nanana mo aduanafo wo mo hyenti ade boano se be bia wo be ko bia nanana mo aduanafo se wo mo beche wo mo wie ya wo mo petie nana wo mo se wo mo anka wansu a wo mo be ka wasere petie ni din no ya ka wansu a ye be kai wasere Krobea sani a wo ma me abusua wo firi mu o mu wie ya abusua na ni mra o mu ni fo mo ya de se wo Dawu eti wo ma ne nsapa wo kuta srada nana eda so abusua pe ni yesra abusua yo sabre nana Krobea yesi wo firi da ben asumenya hire wa ho nana tie apatem nana wote apakem nana Krobea ufiri da ben asumenya sabre nana ote apakem wa ha nana pacho lase eti sabre abusuen mo ana mo de hie o mu kuta ensa srada ene kuta mi srada abusuen mo ana munim de mo de beye yeda mo ase abusuen kuta wo mu nhire abusuen kuta wo mu nhire ewiase ade nhire de ani mu bia ya ne papa nhire fe ya yakoda ya se ya di rose nhire aba e cancer patch na ya sabre abusuen kuta wo mu nhire fe di sie nana Krobea Asante nana sanye wo abusuen ebi wo Jamasi na bi wo Jamasi Dawu nana ye kasa kire wo no enhire ni nie eda wo mo ase sana nanafo sana wo fa asefo nsu kuta wo mo nsu hire fe ofasefo a waja wo mo akire ofasefo ade ato wo mo ani aprese krodom wo mo nsu kuta wo mo hire fe nana sani abusuan e kasa kire ma wo fa asefo nsu kasa kire wo no o mu wie ya wo fa asefo kuta wo mo nsam 50 cedis yes na mo nkyere abusua of asefo 50 cedis ekuta wo mo nana wo mo di ja wo kwa baabi abeduru bia no nana yeda ase yeda wase samre nana asumenya ahene mekyere adwoso nana voache sapo jabe asumenya nana voache sapo na benkono fo benfefe de do bibie wada Roma samre ye kire hanu a
be a benkono for Asante Bema for papa and in the Kojabasi ye. Ayen is straight. Akoba was sick from Templant Tem. Dodo be a Casano. Oba passe. When you be worry. Bema Bacha. Nasi Ayamano. I can't remember yes, so while Bema ba. We are Nasi Precopen and so Akoba say. Nana Krobea, you want for Nanya, so they more than a papa Precope. It's in Nana Dipabin Ekro. Send Nana Krobea Equa. Akobam said you walk a year. What's the one to be classes? No one can be Chanasi. And not to Ababio and Sam 50 Ghana cities. So what did Johnny Papa? What did Jana say? Nadia Nana Krobea Asante. Yakitayan Sam 50 cities. Say in fact, Emma. Oh, Madaroma. Samre Michinaha, Namichinahawo. Aye, Nana Krobea Asante and Ne. Okone Krechi. Nejama. Wonom ena eka say. Hello. Send the question they say Nana Krobea Anka waye yadi nyina. Waye kasama for. Waye futu for. Waye dikan efo. Nana emfa ho se. Bibiasi, bibinsi enkabo mu party. Na waye papa yi afa. Enti na ye ni apre papa. Enti ejama fo na ekasai. Wonom se ye baye nana. Enne wama yesusu anyina aka yetrim. Ye kasa sianke na okasa ye nana. Ba wo amana mmam. Ba wo ye ka kire wo. Se wafo watwede yi ehe na wode kwatwere. Na wanya ba bia afa kwatwere se. Nana Krobea Asante. Eye ne kete hu na wode ahwede kwatwere ye. Ba wo what the powerful. The pain na obeja woni ya wo hye. Ejamafo esi ye baye kita yentima. Eni brain soldier. Ananoma no pay ye ni abre papa. Enso jante no ye hunu se aso. Ewie ni sa nyina na ewie ye sakisa ye deku. Eye afibie san ye. Sa ne debo ye petia so eka ho bi. Esi ni nyina mo no nana. Ye besre. Jabia sumeja hene. Nana boache benkonofo wada roma dodo bibie. Wona wode hia prekope no. Enti yesre nsa ye dan sayem nana sebre so ye de nana ekwa kura eni de kwanso ejaba ntima de wada roma na wode egu no so e de amaye nana no wono ma suma me ayate e de bwanse papa egusu ayaje akwankwaja niema enti wode aba na wode aba ane wode aba na wode aba aye kana Jabi wasumanya Nana waha Wadi na chika fonyina Ebusiane diye ye kandia Dodo anwa ewo jabi wasumanya Nana Krobea Asante ene wada hoi Kwa sami se Jabi asumanya fo ewo ha papa Sediye na wachida umobeye ye no saa Ene nesuso Ebi waha ene ebi suwo jabi asumanya Eti yenyina na ye kabo Na yapra nana Krobea Asante echikra egusu ayaje akwankwaja niema ti wodi aba na wodi aba entina senche ewie mu nsa ye ntino na wa mo ahu aye ha amaye sana obapa vaida akasa eye wase vaida dodo bibie na akasa na obapa samre eye Nana Asante nana nom asem na ye chire samre Asante chenchenche bi abedruha eye yakasa ya de nyina mame awoduko osisa opa adine papa de enfensa na ho obai grani enene do ane obai grani ha de kakape aka ne popo mu wamani tuo egu no sewa samre mame akosa dodo nyinse ikia papa ne ma be de ma no ene akosa enso enne ba mo wo
I'm a team for force and in so. The Mrs. Lecono, and now Krobea Asante, a yen of pie, a church of butcher, a sweet pie, the Robbie Asante, or no, and then okra. See, yeah, what better one year? The Robbie, one of your candidates. Some days I may have a couple of I can make us say a branch heavy, and in any crab, like a crack. And so Pempen so a crop here, what I'm away. The Robbie be a one and show me. A one and show me near tea. And on everything when I bring me up to Pempen's way. Baba were not 10 years. Baba were only be an in a year. Only be an in a year. Back when he said, Sabre can an acrobia. Yet running cats what yet do. That day then I would make a question. Baba wore. I am a dear. And a pain about granny and in the dog and I do run. Samuel, one hour, my dear console about granny and dog. I don't know so. Ma Asama say, one of the Italian Tima and I do. A shanty idea, a petia, and you know, a camobi. See a year, if a giant and a quack. If you know, Casa, a dine and a quain, no, one for her a few. Now I come and a jabra cope. It is a ne Nana Krobea said your mamma and so I can ye. One of the so bio done in 50 Ghana cities. Say young friend and Asante Quine. Some day over granny and I saw her. I wash Nipunachi Anne or Renachi. About granny, I want an Krobea Asante and say, I want to know. Swear one in the swear one in our Eddie crack. The Droby be an Acasano. And say, Obiso and son. Emma would do to her. Ayana and Konoma refusal. It's the Obas of fire and death. What can I say? Obayas of fire, you know. The Dima was Rina. You can't never win it now. And I'm not probably a Santia. The Droby be. Why are you one and one? Nana Catna Secretary, Naka Shady, so may you walk. And there was a fire say, Nana Bamo, I'm a Mrs. Yan come to him. It is an pay walk. Nana one can you more. You don't be here. You said that's a boy. In I Beppa. Nana, Yawa Yamamina. It's Senya Missy. Which any of Poyameno, on our watching the book of my aid. Now, my Nevesiano. And I'm a summer of some game. About the fire, so you know how we done in Tima. And Chapaye. About the fire, so grand in Tima. And Chapaye. And Japa Aye. It takes the answer so echo home. And at the shades at the ending in our echo home. I see a venture in an airplane. Mamma, the other see very much you eat a mamma. I said, Mamma, yes, channel. Nana more than a force, I'm in a position for a top with the happen. Yes, Samo. I'm a man, and not a might doubt pray. We are who you give back. Yaya can afford. Yaya probably a fat word that will pass it. Nana Dawu was such a to form the pet. And the mamma and the Yaya, and I don't. Yeah, probably I can afford any Janet number. I can afford. Yes,
kwan na yenya o ya kire emfa kire ye nana sense nana Krobea wasam se ene wo ko ni crash enkonofo ya de nyina no samre nana boache sapo kuma wada roma odihia nene wada hoye o nana Krobea Asante eye na ye mu a ena nana ye woi samre modihia wade nyina bema Mike eye nana Krobea eye ne jire asam na ne jire nana Krobea ne ba Mike ne yire asam na ne jire enti me jire na se Obapa Grace dodo bibia ne dini ne wonam se Obapa ene wona ekasa no wasi wojina ha no mu a no kwasam se ne bibia ne nana Krobea se asam atowo ana bibi kire wo so na wonya obi a enkosusu ho nkire no na na nya obi akekeo na emom na na ye obi a woko na na mo so a se di obesi fa kasa bepuom ene ode be kire wo se wotie ne kasa de a no kwasam ne ya wo be ye bia no ebe so na ni samre eje honorable Mike dotro bibie be nkonofo le yire ena ekasa no Obapa Grace Obatuntum say you ono na jina ho no na ni na chi da bia ni ho ese ni kodwa wase ono nko a na na so ye okwa obenya nkuto we eye natural color bibie ni ho no ma edi mu akotene ona bone na yire ni ati ena me ma me aka kire me no sabe ye jina ha no ma se de woka ne na wada roma wase obaye okuta ne ntema epo odija na ase kwan sanso lokita ni duku ni fatia ena ni hanki same nananom jabia sumanya hene ewo ha nana boache sapon dodo bibie ne de hye ne oda ho no edo tinana wonim se dia mamne sitie eti okita ne snap sada eda so senana ansana be peja na ase no ana be gun so be kasa ansana de na ase akọ enti ne nyina eka ho bi wose yemfa enja na ase ekwan aye nana Asante ni nana nom wa mo se nana ona boba asem na mehre no grandpa enene okono a grandfather enene okro no enti yese yesu ye baya nana yesu kita ye frawa se nana nka wo sombo maye ena ba mo wu aba be fa wo kono enti yemfa enja wo kwan na Obapa Grace ene ne busua ne ma wo mo nantesie no yeda mase yegusu ayagie wode aba na wode aba show samre eye nana chire nana ni fa hene ensoso ewa ha ai nana wada roma me da sisi wa pay attention yesua de ti de wo mo bia wada roma tuturo bibie ana ekasa no ane Obapa ene de ensi ye ba wotimi twantema etwa dansi kan edi abusua nanim na wo kire se wo ye Mrs. enti Obapa ne wo kasa no Bema Mike dodo bibie wa kire se wo pobre wa kire se wo ye bema na wo nsunsie mwanso na wa ha samre Obapa ne kasa no eya ma Constance wo se ne wo busua ni abre bema na wo so ani abre esa ne santino okita ne nsem entima po odigu na ase so na Krobea Asante so sanso na okita ne duku ne senti ade ena ne snap sada eso eka ho ese na mo be kasa ansa na mo pagya na ase okita ne frawa eso eka ho bi ya fa ne nyina enja na ase kwan na onfanko edamase kosa dodo bibia ne ba mo wu am wanya kuna so wudin so ejina ha ayewu kuna damfo kobna kosen o na ejina me nchen hai the question we say akwala woni mpanimfo ene fa damfo we chese na Asante no do bia esan say o kenkan Bible no kra o ka kire wo say mo ma mofra no kwan
na we no se na osoro ahemman no ye omodia na ede ne ko ama akola yi nani ato ohu ba bia ode nani etoto anopa wo hwehwe mu ohu sena na Krobea ampa ne kwasem se papa no okọ ane mami kura ni e wada Roma wukuna damfo na ekasai akola isi ne wura hoyie na bembe nso na kamba hu se akola yi wosu osugunu mu ogina ha yi ne ho woso saa enonti mame wukunu ena ekasa no wukuna damfo bema ose kitane nsem pemo ha ye nyina ye keka bi so no so anka bia na se enye na Krobea jane mu enso onim se Awurade ne boafo Asante dino dokosem ne se bebia obefre papa ibia se wa ma na chese no hododo no oba pa ma me do fie na akasa no do fie ameka na semi oswa nimpon ene ma me akosa enti enam so e ma ye papa yeso so ye fa ne se ya de nyina na arehosem wo wom ni se do fie e ware no papa yi na beji ni tinsa obetre mu ankasa e kire se owodo de ma bofra no ene ba mo wo afana na Asante de na kwa obapa do fie si ontimi na ne nani da ono so ba ya nkaye du no won kaye enye obi akra na wo ye ne papa wotimi kaye e woni pa ne bitisa ene ya de obeka o ne fichire ko no onim obiem ene obapa do fie si ye na Asante be ye ma nti eni aje ene nye obi anso na sebe ye jiwa wale ye kra panimu ti se ti betima si abofra wo ho a wo ho se de obesi ene panimfo anante so wasi na na ekwa okuta ne se 20 Ghana cedis ye mfenja ne na na ekwa edamasi mama ne nyina asi ene se ya de nyina na Krobea Asante ekwa edue na ba samre ade a chine baby ti said ye kanie esi ekita ye nse 50 Ghana cedis say yeso ye de nie ye dija enana ekwan said ye me mame eka no ye papa ekwan o se modaroma se wonya akwanya na abrempon ye wotimi kwa ase a niema ye ho bia wo se wo pini na wo bisa modaroma ye kan eye nkaibo anase announcements modaroma said ye krodwe mu asamre mana wo ha obeka enie wose obesre eni diem said ye nana Krobea na brimpo ye ene edoma eba krum adoso enonti waya asamre mana wo ha de wasiesie baabi a cars na eba ne nyina ebetimi akopaki wo ho na ekwan no ho no emu atimi ahenhan amayen ebia na obe pack wo kwan no ho na bia ukọ baabi mpo ana bi dwumadie bi wo ha wo bedie na eduru satama e wo se obetu ka na firi ho a wontini entu ne santi na obesre ani die mo se bibia ye ya o fa saa ekwan ye da yanim ha ya fa kef no to bekọ na ekwan no kakraka baabi a wasiesie nyina eda ho na watimi apake wo ka na eba saa kura wo ka no kura no e wasumdwe bebia esi no ti asamre man se modaroma mo amoyisu ka no yenka enkyeremo na oba na obesi nifa ne wie na wo pepa se obetwe wa ye asedia wadaroma na akopake wo ka no bebia o kyere no ma obi ampake cars no e wo kwan no ho e basa na e kwan no so aye ketwa esremo mo nhye ne so e maye egusu a yeje akwankwaja niema wode apa na wode apa ewie mo sacha nti Krobea Asante ene wa ye one ye way ye na nka ye de ne hwahwa ye ho ye na wa ye batankasi a wo chen wo ba obekọ fidie mu na no munyina ha ene ni di agrose ye ti fence wo na nso ne nyina kire odopa anana na ye wo mane nti yanka bia nhyem kamia ye se na nakora yare ye na nafo ne peja no call ayale sabia ansa na emma no kora eba
me chere Nana Krobea ne mamema ene ne mama ne manom ne nananom ene ne womo ekasai womo sipoi wo beja wani o edua pa na ne de ba ni sani o na busuo nyina twahia na yetu ye ni aye hunu ye nanan no kwasem se ba mo wa ya dio efiti mpanimfo so ebesi mofra so na na nipa nyina ba ya bio na ye tie ehe na ye fa ye kwa ye timi so na nakwasem o dodo bi vie na Krobea ene wagya ne ho amaye na nanso de oyo ba o ba ho keke nka woni ye kasamafo woni ye kokudurufo ne ne de da eba ne senie se de wona na no nyina kasenie o mama ena wo mama wonom ema wo mo se yekita yentima o se ewrade siesie tena bia papa emfa maye nana eni apre Sudani da na papa na sama ya na okato mofra ni se na nawu ayeten ewu ye nipa mfa so na nawu ye muanta na ke na ye mfa bibi nkaya no na nso de na naka ye ni ntino yenim se oposi ne ye adwuma wo pon a doctor for kra ne kwasem edam yakopon na mo so mo je yankwa no edumra bi mpo a wo mpo wo ko enti se ne okua ne ye adwuma no wo pon ala na Asante ene wapon dia ewrade yakopon siesie me papa efama ye nana eno so firi ho no yekita ye hyentia ye petia ena ye sika asoso eka ho e de nyina eja ye nana kwan sanso na ye frawa ese edija ye nana kwan se akosi bonima wade bi e friend frawa nhwire ya na kire se wosom ne bopa nti ene nyema nyina edija ye nana kwan ena wase ene diem nana boache sapon dodo bibie benkonofo ono watra nkonya nana fo ese ono mo sre ene diem a nana ebreso na wo de hye eto adaka ne mu a wadawro ma nana wo so hukura wo na na modentimai egu o mo nana so amame ane samre ma brantie fefefe bia ba bedru ha the question is say ye ka mpeninsem a abofrei na no atijie ane chese se obrempon say afrimo na woka kasa dia ye ejom ediama ne de enfansa na so ye mia me de hie no menua no ma brantie no ma de nyina no bemma akwasi ma ode ne ho ba kope say ka enwom dia ukọ praise bi Asante mu agona wonom eneti etwom eba ya ene obia esua enka na nanka ukọ praise bi Asante mu nshada nye dede bia o but ne ablantie enti obia esua e ka enwom a enwom a ne kwasem eti pressure kofem eye wo mu ena ede ba ye enche oba be ye bibi kakra ewa ha ama obi ehu sedie ositie Samre eye assembly man ena ekasano destiny osi samre eye neba na yire ai oba pase wakoto papa bi dodro bibie no ye funura okunkom oba pa wotimde ne nsa eye aduane ema amansa nyina nya bidie ono na de ne cheche matoma no nsa menka wane nsinikuno so na nto abusua nyina samre mi gina hanwa said ye wakani wase oba ya okita ne ntema asopa oda so tema komam me wure enfiuta papa na
kame de me mfrɛ wase wo esan se wo suba pa ene wo do pa wo di betete menti banka me mfrɛ wase wo me frɛ wo papa preko pɛ enne dodro bibie enne wo ma metoma sebi senye wo na wo be ma konofo de ne ma me anka me yede nie enne wo nti enne ni pe kasa me sumitime kasa bi si ye bodja dodro bibie ade edi sika ye bia mitime ye bi ade edi ni pe ye bia mitime ye bi ti senne o kwa asopa entimai yemfa enja wo kwan sana ni duku afribi esan ka be won safi we di esan na nka twen kakra na hwede wo ma ene wona na no beye wo ne shanti ade ena ne sika wose ne nyina yemfa emu ya seso munya dina muntieme akosa wono mma munti na mene menuanom ye gina ha na kwatema mene menuanom gina ha wa wuni mo se me maami amehene na sepra ko pe ene na Asante me kase me maami ni ho na menu akosa beto ane maso enti mene menuanom ene memma ene menananom ye hwe ne saa ye ne saa enye yie enti anopesi agina ha na Asante ne awayama meni akosa ne ma ye ntimi na seda aginya me yo hata hoya na beda na se sesei menu ye so abosu nyina ne se ekwam de one ne nananom ene ne ma na Asante ni ho ye toso fituo mutina aya sese akosa kwa na betina fituo yi mu na Asante bibia ni a wote ho entinne sana na Asante kwa mehene ye mu ade mini menua mema no yekuta yensem yekuta yentema ensedua so na Asante na nanma bia na fo mesremo yentema no momfa mana na Asante no fanko mikuta miduku edebo wo yo hininti me kofa handkerchief ketua bi ema mikuta debo me shanti ade ebo ano meni menuanom yekuta ye snap srada edru bra mo pega na Asante a mesremo momfa mompaye ema ye na wo koye wonya koye kura me maami amehene wo hia na se no kwaye na meni menuanom ye gina ha na senia yesi na nanum aduanafo eno no medam wase da wase papa ya me hira mo da se Asante Krobea da wase papa show samre madaroma meji trainer ba di train kwa mama samre madaroma me de edin bi tuja se me de edibi etuja signality me de to e kakra me sa dia to akuna ko yidi ni mo yeah kwaku ni aso fo Samre na Asante a wada hoi eye ne ba pani asem na mebekai ese enam na Asante so ene yenya Mr. Wisdom beko oya ngunani lenso no kwasem se so wo ba krodua yi mu a na Asante enkase ne banko na wo no abrantie se oba se de se fata ye ma ye ni so no saa na eye ma abrantie e kwasem na Asante ye nipa na Asante wa badaye na Krobea odo bia enye krodua mu enko ena wo bia eboni din wo hu bebi adoye ni bia kopi awona mamu enti so ye batan na wo ye nipa bia ti obi ani na ayeten ya dakotako dokwakohia e wo baabi
Agunamamu emeha babia. Nenso ne papa yi obo papa ne din dimpa. Enti se ne na Asante ne ba painti na wabepia na obi esu obi ekabi na Mr. Victor wan kabibia enye yi enti wo se obaya na no madawroma sede ye densa eye bibi eye no kita ne nsam sada e de ye picture ye papa Mama Krobea ye bekasa ne nyina mo so yi akredi sika na mia sakita ne se 50 Ghana cedis say ye fa enjana na kwai bebe na edasi e menshira Asante Krobea nampon omo na to sante a ya chi abusua fo nti mo sante no a na ye da na je abusua ya da mo ase esre mo mo chi awi a sabre da na je ense no na sabre wo mo chi ano sabre da na je ense no na sabre wo mo chi ano Sante na nambe mu no ye na je na nse no mo fura Asante Krobea se ka chire na nse no na sabre wo mo chia yo ya da wo mo ase obi abebo ni krudi na mo ate Eba cha me krudi na edu jemfi ana edu jemfi piesie ka wo de sure so me krudi ati ahine sapon ana etu ahine sapon Nana tu ahine sapon. Kwaku ya bua AC sanya mu nyina mu nim nickname no AC kwaku ya bua. Esi ya bua. Akwasi ya bua ma mi brago. Abacha sabre man wo mu abo mu kunu mu de ntimate. Ya de Awurade ase wo bibia. Emeyi se Nana Asante Krobea wu no. Owu amebusua wu amayira mama bate wo mu de aha wo mu che obia. Wo mu nim de wo mu ka. Emeyi nice. Se wo mu nyasem a Nana Asante de wo kra obeba de wo Jamasi obekọ be bia obia no. Nana Asante be akokasa kire emeyi. Nana Asante sabre Krobea onsenom na sabre o mu kire ha no mo o mu se wuwe ya ha busua na emoba awo mu che obia nana enso de nya mepe eno nenu na nipa pe tinana o mu se Awurade no afa wo si agya Abraham kukumu sabre fampai bota wo mu ne wo mu ma no mu achi nana fampai bota wo mu ne wo mu ma na achi yada mo ase e ma yi na gina ha se yi Krobea sabre wo nsen mu gina ha se yi a o mu so o mu kente fe me pa mu cha mo hwe kente papa bi Adamu masi onye bonwire adamu masi kente na so ya ba fe ya wona mbe woda ne dana no wen dan wo mo bia bu kente no adamu masi kente na kente ni din se kente no mo tu ni do mo ba ye tre di gwa no te busuafo e ba na mu yi amu hwe kente ni din se
say yadi nyina wa ayɛ kente ni di no no wɔn de bɔ white egusu fita na Asante Krobea or men's fellowship tina na wɔn se no yɛ kasa kyerɛ wɔn awie ni mu na wɔn te yɛ wɔn wɔn se no mu na gyina ha yi o wɔn de bɔ fita ɛde bɔ ni di ne sɛ Asante nkae wɔn pɛ tie di bɔ ano wɔn pɛ tie ni di ne sɛ nana uwe ya ayɛ uwe ayɛ nana wɔn no nana no mu o wɔn no mma nana sabre wɔn hyɛ nti adeɛ bɔ ano wokɔ nkra ya adobi abɛgye wo bɛ Jamasi a wɔn maka wɔn bɛgye ododo ti nana wɔn de wɔn hyɛ nti adeɛ aba no nana ɛbɛ ifiri hɔ no mo nana fɔse nana ɛkɔ na yɛ deɛ wɔn mma nom nana wɔn mma nom onanna nom a wotɔ wɔn mma nom nneɛma ne nso a gyina hɔ wa maame onanna nom a wotɔ wɔn dodo nana nkɔla yi so se yɛ maame nom kɔ na yɛ tena se nkɔla yi wɔn so wɔn nso ntoma ɛpofa nana nkɔla yi di ntoma yi di ne sɛ grandpa why nana atɛ nkɔla yi se grandpa why wɔn de bɔ fita gu so wɔn se de bɔ ne di ne sɛ bɛsɔ wɔn nsa na gyegye wɔn agye nkwapa wɔn pɛti abɔ ano pɛti ani di ne sɛ nana yɛ bɛ ka wɔn pa ka wɔn nwumira ka wɔn dabia nkɔda nhyɛ nti adeɛ ɛbɔ ano wɔn wie ya maame foɔ ekuta wɔn flower fɛfɛɛfɛ maame pagya flower ne kɔ soro flower ne fɛ dodo wɔn kuta wɔn nhyire fɛfɛɛfɛ nhyire papa bi nhyire kansa bebree nhyire deɛ ni mu a ɛyɛ nhyira ɛyɛ adom nhyire fɛfɛɛfɛ wɔn de besie wɔn ase nana wɔn firi hɔ a nana foɔ nso kuta wɔn nso nhyire nana foɔ kuta wɔn flower fɛfɛɛfɛ nana from your grandchildren yɛatwerɛ wɔ batampa adɛn saa de atwerɛ nhyire ne mɔ batampa adɛn nana yɛ nyame pɛ ne wɔyɛ wɔn wie yɛ abusua nso no mu wɔn nnem amammerɛ nana wote kɔkɔɔ so wote akonnwa so to wɔn nsa amammerɛ ɛnti wɔn kuta pantu nana gye abusua mo ngye wɔn sɛ wɔn srɛ mo madaworo ma sɛ bere du na mo kae na mo fa wɔn nsa no na nkae na mo nyi abayɛ nka wɔn kunu no ne wɔn ma nka wɔn kunu no wɔn ma nana Asante sɛnea wɔn se no ekyina ha ɛkasa kyerɛ wɔn announcement ne pa ne kyɛ wɔn magye wai yɛda wase nyame nhyira wai yɛda mo ase yo sabre minua yi bɛgye sɛ nneɛma no ebi mbɛbie mu di a na yɛ kɔfa ɔbɛkunani sabre ya wɔte akonnwa mu yi a na ne kuda wei deɛ obi amfrɛ ne kunani ɔbɛkunani sabre yɛ kɔfa ne nneɛma ba die kwanso makɔsa wada roma epacho pii tie me na samre yi ketreme dama no mi wa oni tua ka akyire akra ho no akɔfa nde na ba no onya meduru fie ne nyampe no beduru fie a abusua na dɔfo nyina mbɛhu sɛ ne etie na wonana kɔsa wosi ye dia ya mi o oba fɛfɛ te sɛ me agudie me sani fa pan me sonfo ne hwan me du nsunsun abu eti sɛ de onana kɔsa ketua Asante mampa go fia si ne ba ɔkɔba wosi ni kru ni pɔ na akoi wonana na akasa o otime hwɛ ni kuma ne nkɔsa manda jada eti na kosi broni ediska ye bibia enti akwa ne ba ya wonana ka akyire na agye ba wawo no piesie wosi million ba ko monye abusua na monfa mpa ye mane sa akola ne benye nyinimpa na adwene ne nyansa obenya bie na ebegyina ha na ya nante se eno no mepam cho na agye ba o Asante kofi ase ne ma na sabre omodi sante ne so a wono echia ai fefe ben konofo mbonyamfo sabre na adru na no monimo osre ekwan ansa na wochia ai Asante fo amamre no se ohene atidwemu a enye se ofiti ya na wochia odibesi wo biso ena woye no pia ane Asante fo yesu ye wade ye akan fo yesu ye die nie ti wo ye bebro na wo eye yase a wada roma
deɛ ɔno mo ɛhyɛ bi a na wasua bi ɛsɛ kɔ ɛdan mu hɔ na kɔhwɛ sɛ deɛ asi afa Nana Krobea Asante na ho ne nyinaa ɛwɔ ase deɛ wɔn ho ne nyinaa ɛwɔ asekyerɛ nneɛma a yɛde atwa ne ho ahyia ne nyinaa ɛwɔ asekyerɛ yɛn nuanom abrafo wɔ dan mu hɔ wɔn se wɔn yia no wɔ kasafidie yi so na mmom wɔbɔpiri wɔn mo a deɛ ɛwɔ mu biara no wɔn bɛkyerɛ wɔn mu yɛka abrafo koraa a wɔn ne hwan sɛ yɛka abrafo a wɔn ne hwan wɔn ntina megyina ha ɛyɛ ɔbaa paa yɛakɔ nkyɛn na wɔn de santene ɛba bɛkyia yɛ na aduru sɛ obɛgya n'ase kwan nti nananom yɛgyina ha na yɛgyina ha wɔ Nana Gyamfi edi mu nti yɛgyina ha ɔbaa pa yɛakɔ ne n'abusua nyinaa wɔn abɛkyia wie na atwa sɛ yɛde ntoma kasa deɛ ɛwɔ sɛ yɛso yɛkasa kɔhome Awurade mu sɛdeɛ ɔbaa pa yɛakɔ ɛkasa akyerɛ n'ase no ɔne ne mma nyinaa na ɔsan kita ne duku ɛna ne hyɛ ntiadeɛ nyinaa yɛsɛ yɛfa ɛgya yɛase kwan saa nso na ne nananom nyinaa nso ɛkasa ɔsɛ kita ne frawa sɛ yɛfa ngya ne nana ɛkwan ɔbaa pa ɛna ɛte ne suro wɔ dan mu hɔ no nananom adaroma mongye nneɛma yɛ na ɔfa ɛma yɛ samre ɔbaa kura ne nneɛma ɛna ɛnam dwom a ɛba no Minyo bia kwasi Nana Asante Krobea mamio Asante Dawu Gyasehene akabremponya inigre Yendo mye ya mefrewa Asante Dawu Gyasehene Ofae yendo ujawe ye woje na woje wewe da enyo Minyo bia kwasi Nana Asante Krobea mamio Asante Dawu Gyasehene akabremponya inigre Yendo mye ya na mefrewa Asante Dawu Gyasehene Ofae yendo ujawe ye woje na woje wewe da enyo Nane na weja yemu Nana Asante Krobea na weja yemu nana Nane na weja yemu Nana Asante Krobea na weja yemu Ae na weja yemu Asante Dawu Gyasehene na weja yemu eduana bae Ae na weja yemu Nana Asante Krobea na weja yemu Ebwe wonye jani mu Nana ni brenya wonye jani mu bema na weja yemu Nana Asante Krobea na weja yemu na osu onye oba panyini yesewa na osu ni nwa mami na weja yemu Nana Asante Krobea na weja yemu na osu onye oba panyini kuya mansa na osu ni nwa mami na weja yemu Nana Asante Krobea na weja yemu onye jani mu nana chule nana onye jani mu akwabia hene na weja yemu Nana Asante Krobea na weja yemu obe mensio kwabna buachi obe mensio jayo na weja yemu oba kura ni nneɛma bɛba no ɛsɛ nneɛma ne mu odo nti ɛyɛ ne ntɛntɛm oba pa yɛ agrare so ada roma mekyerɛ ɛyɛ wo ma papa bɛma boy ane samre afi no ne na busua bɛduru ha wo mo akyia wie nanso aka mamle mo no sɛdeɛ bra na wo ne wo bɔ na bɛma samse na wo yɛ mu akosu ne tin ne sɛ na se ɛkwa okita ne nsɛm ɛgye bɔ hyɛ pro ɛna ne snap saga ɛna ne duku ne tetia ne hyɛtia ne nyina ɛka ho wie mo no ane papa wo ɛna ne no ɛne ne yɛ kura ami akosa
ebotie for anopay okuma for agya wo de anadwo yi che anopay enso papa yeti asema wo awurade kaya koma kaya ho be kunani hye wo nsa for asato be kunani so wone wo ba free de ba nyina mu wo ko hene yesre wo awurade sakrawie ma abusuan bibia ko wia ye de asedama ye da wase adom nti amen Krobea Asante sabre wife na kasa wasu wacha hasa ya ni ku ye wa nti okutani tuo fatuo ni kire ma so kire wo bia okutani tuo to ba wa ma maso kwa soro to ba wo bia obekasa bia afagingam no okutani nhire enhire kan so da enhire a efe enhire ba ko ye ma me dia kunani dia ba ko ye emma nso dia ne ma ne frawa ba ko obekunani nso frawa ba ko obekunani frawa no dia wa kire ho ne se nyame mfa wonsie ye kosi se nyame mfa wonsie dodo nyame mfa wonsie dodo obekunani si nyame mfa ne kunu ensie dodo e ma so die nie omukuta wo muhwere fe kasa ato ne bese no nya bese wie sabre obekunani ato ne bese no na nya bese wie sabre bese ni ahyehye ne fe eku ade mu ya ye de kire ato obekunani ene bese no ye wo yensuo yesu ena kansia ensuo ya se kire nyina ne se sabre ni pete ha bebre yensuo anom bebre pensuo sabre ensuo ni water is life, water is everything, water sabre Crowre bente was a bitchan maso. Water is life, water is everything. Water. Yesu eni. Yes, secretary. And no better ni bedali ni kunu fe me busia da na se. And no pay was sending kunu kete. Or you kete ase ho. Or the bomona seso or the best it aseso. Or so the best spread. Or so the best spread or the sum ye atoso. Nana sheni ni ka sheni pants. Nana start pray. Or you know what I was yes, Nana senya wa tompa so. Wa tompa wa tamfo ani mene. Wa tompa preko. Ene dey wo yire wa tompa. Nempa na fe esu ye ben. Nempa. Yeda mo ase. Ye wie ya. Eno akosa aso ne ntema wa di gya ni kunu kwai. Entema ni di ne. Nana Krobea na ni abrele soja. Entema ni di ni brain soja. Duku ni di ni brain soja. Kwani di ni brain soja. Ni senti ade eba ano. Ni senti ade eba ano. Nana ena dai wo yire waso woni ni twaka biem. Baby a wonya no kwa etwa wani hwa wani ne mada. Kopem se ono so obedi ni mfia wi ama urade afre no. Ena dai sani akoso esa wo Mrs. Okasa kire wo mama akoso esa. Oye babura wanfa be ma da ne be ma wo fa no ane Nana Otis. Nana Asante wo yire anfa be ma da kopem se odi hia wo. Ye wie ye e man so se yam so ye ntema ejapa Ewrade fa wo nsie ye e man so de no ejapa Ewrade fa wo papa nsie ye no mo dom papa na nkula yi dom papa pa wo mo so da boy egusuo e de ani brain soja wo mo petia ni so de ani brain soja chenti ade aba no nkula yi se ba bia wo be ko bia Jamasi na wo ba wo mo beje o na mo kwa wo ko no emeso wo mo da ye boni bia nana ba bia wada na Ewrade mfa me wani nka ho wo mo da wase ye wie ya yeso Asante bomo kasa sade friend no kasa Asante bomo kasa Nana Asante yeso bomo mienu kasa Nana sabre Asante bomo we na ka ho na ho keka wo no ye friend kasa let am say ye wie ye the best spread fita Nana best spread nie odi akata ne ho Nana Krobea Asante Krobea wada ya wani matches ne the candle matches ne candle ya si chire nya ne se nyame aja nyame opa eni nyame ho kronkron ya wa candle nyame aja ya wa matches nketwa nyame opa ya wa matches akese nyame ho kronkron baby ati akosi esa be dry super true di piano opa matches ya e
konye hai debe ya hai yes perfect Minyo bia kwase na Asante Krobea mamio. Asante Dawu Gyasehene akabremponya hinigure. Yeno nwe ya no mefrewa Asante Dawu Gyasehene. Ofae yeno uja weye wode. Na wode wewe da yenyo. Minyo bia kwase na Asante Krobea mamio. Asante Dawu Gyasehene akabremponya hinigure. Yeno nwe ya na mefrewa Asante Dawu Gyasehene. Ofae yeno uja weye wode. Na wode wewe da yenyo. Nane na weja yemu na Asante Krobea na weja yemu nane na weja yemu na Asante Krobea na weja yemu na weja yemu Asante Dawu Gyasehene na weja yemu eduana bae na weja yemu na Asante Krobea na weja yemu ebwe wonye janimu na ni brenya wonye janimu bema na weja yemu na Asante Krobea na weja yemu na osu onye baba nyini yesewa na osu ni nwa mami na weja yemu na Asante Krobea na weja yemu na osu onye
Mwosi obeye buode wosi bilekete wosi bati mabotie eshaune ayena ne yensauko wosi obeye buode wosi bilekete wosi bati mabotie eshaune triba manswe yensauko wosi obeye buode o minyo bia kwasena na Asante Krobea mamio Asante Dawu Gyasehene akabremponya inigure yeno nwe ya me frewa Asante Dawu Gyasehene ofae yeno uja weye wode na wode wewe da enyo minyo bia kwasena na Asante Krobea mamio Asante Dawu Gyasehene akabremponya inigure